Merema baanu bi baa ne nkyɛn. Ofrase ne di nkombo. Esane sɛ wɔte twi kasa no nti. Ɔte de ɔkan no nyina fan. Obisa no de ofiri ne de ɔkɔ. Owie ne nsemusa no. Ɔka kyerɛ no sɛ ɔma wonko fie nkɔda na sade akye a ɔto na kwantu no so. Intensira wonim nipa mu tirim po ho bibiara no sɔre. John di n'akyi ne wɔn kofi. Okoduru ɔkɔ wanim no kakra no. Wɔde no kowura ifitwahye bi mu. Anom hɔ ara na ɔkampo no tum. Dura woduru hɔ ne ne yam hye a ɛhye no bɛfua. Ifiri sɛ ofrase hunu nneɛma bi a wɔwɔ no no ohunu bi da. Nipa no mpe, nipa ti kwankora, mogya ne ho nkro ne ba. Yenum nyinaa kanfua no. Abosom nyinaa bi ahyɛ hɔ ma. Ɛna sekan, mpia, nkuma ne nsɔsɔ nso nyinaa bi wɔ hɔ. Ankyere koraa na mmarima ɔbɛfa no mu baako bɛtam de no kɔɔ dan foforo mu. Di wan yi ne tire ho nyinaa. Sane de nwo fɔɔ ho. Owie no. Wɔde ne kɔtena akonnwa foforo bi so ɛwɔ dan foforo mu. Ɛhɔ na oyi ne ntoma di kyekye bi a wɔde nu kuntunkunu mu fra no. Wɔte wɔ saa no. Nipa bi a wɔn dodo besi du a dɔso sisi wɔn asene na nawuwa gugu wɔn ase de nnwomto ne nsembo betwa no ho hyiae. Intensira n'ani etutu ogu ne nsam na wohu de eba no so no. Tena ho kom si ne trase. Bompa sɛ Ewurade wopɛ na enye hɔ. Adeɛ baako a kremosachi de kyerɛ intensira wɔ bretiawa obedi wɔ pɛhu yesu ne German kasa a wɔkyerɛ no kano. Na kasa hafoɔ kasa akasa yi bi. Enti ɛdane sɛ de nara na wɔte kasa no ogusore to nnwom safa no ho. No saa no. Abro aposoposo bi begina n'anim. Gine n'ani hwɛ no kom kan sɛ kan wo German kasa mu sɛ anokwa ye bosom kupe enye nipa wɔte apo. Wa hwɛ ne widie mu fɛ. Emu sɛ sɔkye asenwo. Ne ho tua etua no. Owie kasa no. Ɔde dade hankra bi to ne nsa. Ene ne kom gya hɔ kɔɛ.